yɛte ekrom yɛnka bi nhyiemu bɛn fie kakra nie yɛbɛte ane sɛ yɛ maame nom yɛ papa nom yɛ nananom ɛnsaase a ɔmodo didi so owura bi ɛde nana ose tutu efu asase fusase enyama ye fusase dabi okay papa yi ate asi nsase ni mu na no kwasem ne se honom no o se papa bai wo ye wo hene o se tutu wo ye wo hene eye enkoso hene otumfo nkoso na abo no akwam otumfo nkoso hene e na abo no e na abo se tutu no akwam hene okay enti wate asi nsase ni mu na me bo nkoso hene no one sakra wo no nsase wo twaka bi ana me ba cho da bi ye ne asonoma so bohye ye ne ntonso ebohye ye ne jamfi onu ebohye okay te ba bi de ye ne mmohye ono so firi te ba bi okay te ba bi hene ba afo jima e wo fa ase no na te ba bi hene no we oho wono wo ho oho na pom DJ gina so ai na saa enkoso fo no mo bo na kwamu no omo so nsase we ye de yenu ba bia ewo ye ntie we enti papa na tie sim na ye nsase no oton e man krofo sisi so adan enti bi o ha obekọ okokofu na edwene funfram wan hwa se na edi katapila edwie no okokora na ye ka che o se kire ba bia asase na wa ohunu ba bia ewo abrofuo banchifuo chese emfudie ni nyina odwini nyina e na wotete ne plot eton na okona akokan so a langas fo a egu honom no papa enya asem ketwa edi asem beto atrankonyanim ene abusuan panimfo ya yehu bia anamuntu asi etu bia se de be ya yensa beken sase ye sati di free Mamponten police station yakwa akodu central afi ese de fa ensasem de ese de fa nananom anaso yakwa pagya hene ho ya nenam enhimfo so enkoso hene ehokora yakọ e waso ase ya tu sa na mo nyina brebi kura tafo hene yakọ ho ya tu sa na mo we nyina ankosi aga chami bonsumu nyina asem yakodu omo anim unu nsa asem akodu chami bonsumu nyina anim sasam ne beduru yewura nim na aja ono de ode nokora ya adwuma ayenim se wode pepepe ye be ya adwuma ama wonu man apinisie abenedie a ye die super hine ye ya yenya su kirefo akama ye ebe de na asem yakọ anamuntu atu nyina ankosi aga omalo kokwa ekwa na si akodu central police station nyina amaka hokra de yifri na police phone cancer asem bepem na amena wo kasai police phone cancer asem na se afuom na obi bekọ a langa afuo timi koburo no ye maame no mpanimfo papa baako wo mo koburo no mo de ne ho akuta e be kire lang o se bitu langas vigilante na vigilantism si atwam wo Ghana ha ani ho de obi ho pa ebinum ekwafuom no mo de matwofo akobo wo mo ya buru bi ama ebinum de ho akuru be kire ye wahemfie mo de ma posifo ai itu ho na mo bi fa posifo na mo de ma wo mo e ko Mamponten mo ko twetwere mo anu asem bepem ne ensiaga ko central chesa na muntu asi etu bia yetu aso miwura asem no entimi nko de ese ko e na asese no on de gusua na woton sase no gusu e wo sakra Wonoo woton onofo sase saa aye se tutu no me se asase na ye kromua e na woton ton an woton chese wo be ko no wo no ba ye senka miwura yewura kra de asase ma wa na se du se ohia na de a wo no trans ye nhehye de chefa wo de be ma no de ama ananya sa na tie na we nso de wa wo doso se bro na wo so se koko na wo so nko no adwini na wo kan so alanga afro be bo ye betuma kunkura to enti asemu amu kan ehu pa o enti nko fam enko fam ya na emma
ache se asemu mo kana ano de pa o amani huna Wonoo man ewo mu no sakra Wonoo na chese na me ne wo kasa de ono de ohini ni ho etise no ne haw ne se wo se saa ba bia wo firi no to ba bi ho no omo agya pade a no omo nsa ase wo ono de mu ana me ba cho na asemu a wo kan se ebra nana mampon hene eko ne da sibere se bosu me hu krata bia mampon traditional council nem se na wo ye mediation se no wo ye nsiesie se de bi o betimi ahunu hye no producer se mesra me ye krachi ni asem bi basa mo fa krata amna me wofese wo na men kenkai wo dia ba betu be ya ni mo mfa so me ka se mi be kompi na makoka na makoko tu be bi na meti ma anya professional work mesra mo ha kronu su na me firi asante mampon etimi hu MTC mampon traditional council no me kenkan ba ko na me say ye boundaries no because asem no kura jamasi so sabia ku se benya do hini ni ho otimase enti asem no akoye kwasi da nta twene ubo animu anya yie ubo nchenchen so a ha adwene enti komu de krata ne ba me office na me dosho mu eka mu ntemu a ka yehu ba bi asem ye twu ni tini ye twu ne kon ne de akwakofa ne hu ntua so no nanso so no say ya wo bi emfiri kronim na sabia ku sabia nya do onye otumfo brempon na wono atie so obi krom ton ne sa ase de asem ni mu owrem o kan ase na mampon hene na ese won ton sa ase na chi no afa de o sa ase otumfo e na di tumi ama ne se on ton wo do sa ase no e do otumfo di na ton sa ase no se santima ewura me pa chon an e na ama ne tumi se wona wo kan me pa chon asem no kra na me ka kire wo o se santima ewura na ama ne tumi se won ton sa ase no ono sa ase no edose kura de kuro no kura da beminya onya obeton kuro no mu no kura kan da bi media me ansem bi wo wa mo nsem media me nteme ho ase won ti ase no kuro mu ewo mu so ne kan kire wo se o se no nye wona na the filling station wo aha no me ba so ai ufiri wa na akwa egi second issue na watwam konton so no wono na si wo no nsase no tumfo se won ton mo be mi amanu asem na aba no wo asem ka metia ma kwan nya asem ketwa ne ka ne sa no nya asem ketwa ya santema ya asem aya asem wo woso tumfo na amane tumi ye wona recording nyina akora wonu a wonye to ba bi ho no ehene da bi wonu a wonye ntonso hene da bi wonye otumfo da bi ne wofa ekwa be nhoma be so ena sante hina man posu kese se kone koton saka wono so ensase otumfo saka wono nsase no ton nyina ne edisika komano a wono nimsika otumfo wo ndiasamo ayete ho no entu oton anu amo allocation entu ono allocation na na se etu a eduja fistu land no eno na saka wono so mu stu land mo ya ne din de sei boa masifa momo de ne boa masifa ne ba cho de tie ne se asase no ohene yere asase wo ho e na ohene enso asase e wo ho ni nyina no akabo mu a woton na ohene yere asase no kura woton kwa akọfa asem abre no ohene yere asase wo ho e na ohene asase enso wo ho ni nyina e na woton wa che se abomfu e na woton okay pani uso asem ne sei manse me titia se die wo ye de ya ye frɛ wo sei ye frɛ me kwa me epiedi wo krom ne sakura wudu ohine wo wa abusua be mu efo na pramaso abusua na che se wo firi ho pɛ ohine ye abusua pɛ okay na se die etie Kyeamehene ekasai sa pepepe ye wo hwa na ema edonfuo mu ensase no so ebe ka kire ese langas for amba asase no so SOMPA FM wo ma be pamo se ensase no wo mu dia na wo ni ye fre no se tutu ofi to bed wo se na za de ni e de ensase na ma no se o meton na wo fa hu sika mre no idi ben fie mienu ne fani chese wu
wode obi biara si asase nso a na ya asem e ma ntie no a wo mo ba ho no ebi ba ekutekutatuo wani chofo no me na mka kire wo wani bo wo mo so a se de wutie bia wo ampe ba bia amfa asem beto se wo hwe plan kura me na wo hwe baabi a te wo baabi no kura wo na basakra wo no ekwa no kura na media ha men nso wo desante ene din ye sa na nsem sa asemi ne ba na no bi no wo desante ene di be from me se me asem pa na wan ka no how it is na wa mfa wa udi anhye ho na ye wa adwen se wo di equals to sign beba na do tumfo se tudi be hye ho amementi ase ma wo pani pa yenti o edi se de me to aso no e ba igibum ni abefie wo be ko sese wo di mfidie se de me nua yi kai o chia me kai o di mfidie bi wo bi koko na ayi kwasi broni say how much less body koko kwa ye dwi na body enti banche ma adua bibia wo be ko ho se na wa from anu aso se o to ni sase no me how ba ko ne se wonne mo boshi ana ye ni twa ka bia wonu ane wo fa wodi to ba bi hire na ba afo ojima waka kire se ba bia mo de be ko bia mo frɛ me a me ba be dia dance ba afo ojima me na mka kire se wonu wo to ba bi ho to ba bi ne ho oden ne ho oden producer se chena yenye wa nyini dia nso ne ho oden pa yenye se adwuma ne firi wansa na ba afo ojima ne wo fa se no wa di agmatofo atonton to ba bi fo nsa ase nyina adi ene wa betie si wo no fo die mu SOMPA FM di na tonso fo die on tinsi tonso die won dimi nko ho ye tonso nyina wo ton ya se ene na me bete ne ho ase ene kan wa bemprenum na me kan asem ene kan wa bemprenum me jata mu bibiri ni ebie tam no ana behu nipa awoyo nene me bofo tene ko me ntie na numu asem papa yentie o edi ni ti amu ni se ensase no bi wo ho a wo hine ensase no na wo pese wo wodi bi to ebo akodwa no ho bra na wo ye ho nkrata na me wo faasi wo ma ono no ma no se hanyina no won na tronsase ya mo ne nam shoyi e wo tv no so no won wa don won na ton wo no fo nsase yo nyina me nam se wo nana ensase wa ton no kura ya so ache wo no kuro waji huska waji huska wo ye wo konta ma hwan ono ani goto ya de bo wo no hu bra ana se wo no ani wo so di bre wo tumfo wo di ase wo so di komo tum da bi o asempa ni ya kan asem wa santuma because me no dia wa we koto fe no ka so ba we kura ye nyina chinyi mi wo fon so be ma no me nsuro ni pasa o sapa so be sisi da sani dia me menti ase ana wo to wo no sa ase no ye be kwa kohwem kura no na suku da papa bi ansi ho ye be kwa kohwe wo asupiti kura da bi ni ho eno no na nananum ja ese da bi no musu ya bona kwa mu fa he enkoso hene sante hene nkoso hene ena bona kwa hene na jese wo kura wo nsom wo fa no wo kosom wo hene bi na enkoso fo no so ma sa ase da he wo mu ni me wura san enkoso hene de minim sebe babia na sase seke ebuza ba bi o sase koduro e bi e ho na obetumi akwa akodi dimdi a ene ka o mo asemo a asem na ko ye de akoni wura na ho ankosi aga ma aso ase ye so a ye ho no fu e ko ye firifiri ye tuntum e de ko e ka ye de ka miensa 27 ayi sprinter miensa ene ko ye o ya rable na na kora obehu do mu aba ahimfie ho no e na o fa akoti kwa ma o mo de empanimfo ba miensa ana nan e ka ho mo ko ni fi eno mkoto na sekasa ai de ko ba ya ne se asem beduru ye wura nim
minim sɛ gya efiri asoase ayi hɔ nom no kɔ manhyia no sɛ gya bɔ race kura na asɛnka SOMPA FM ɛnso bɛpem ne enti wɔn mu na ya wɔn yɛn nkɔ fuo mu hɔ wɔn yɛn nkɔ asase so nyina wɔn so de tɔn ano wɔtɔn ɛna langas wɔn na de fuo ɛtɔn no mu suro akɔyɛ hunihuna maame baako obe fie aduokron na yɛ bɛ anadwo wɔ so ntimi nani wɔn kura mo de mo nsa akɔkeka no hɔ pamo maame no akyɛ sɛ ahomte me maame a ɔno na yɛ me ba pani ino kwan du wɔno ne bɔɔde fuo ne banche okodwigu yɛ maame no ko hu yɛ firi hɔ me maame ayaresa bia na bi o se tutu o filling station utumfuo so mpa hene